Sa lahat po ng ating mga kababayan, mga kaibigan, nakapiling po natin sa pagkakataong ito, amin po kayong inaanyayahan kung inyong mamarapatin bago tayo magpasimulang tumunghay na sama-sama sa mahalagang gampanin sa gabing ito. Amin po kayong inaanyayahan. Na ansana yɛbɛhyɛ aseɛ na yɛsua Nyankopɔn asɛm no, yɛretɔ nsa afrɛ mo sɛ mommɛka yɛn ho ama yɛmmɔ wo Nyankopɔn ne mpaeɛ. Yɛn Agya twɛde yɛabɔn awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Kapiling namin ang ilan naming mga kapwa-tao, mga kaibigan at mga kababayan. Agya, Dwene Nnipa na adom nyinaa firi wo. Na pag-iingat mo sa bawat isa sa amin. Sa gitna Agya, mapanganib na kapaligiran, yɛsrɛ wo sɛ nakapananatili kaming gye yɛn akoma mu ase da afɔdeɛ. Nakakaramdam kami ng kapayapaan ng puso sa pagtitiwalang ikaw ang aming Diyos na lagi ng Ama yɛn nkwa ne ahoɔden, adom ne nhyira. Yɛsrɛ wo sɛ yɛn firi akwanhyia nyinaa mu na akwanya pa biara a yɛn nsa ka no, ma yɛntumi mfa nsom ho. Agya, yɛda wo ase sɛ daa ne da nyinaa wodi akagyinamu ma yɛn. Yɛsrɛ wo anim adom sɛ yɛwɔ mfomsoɔ na yɛanyɛ ho bɔne bi. Yɛn nyinaa yɛwɔ sini ntɔ wɔ yɛn anim. Fa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn. Awurade, yɛsrɛ wo, hyira wɔ kora biara a waka yɛn ho ama yɛsua wo nsɛm. Dadwene bebree na wɔa na wɔ yɛn akoma mu. Ahokyere ne amanneɛ pii no a ne yɛfa mu. Agya, yɛgyaa de nyinaa hyɛ wo nsa. Yɛnim sɛ wo na wonim adeɛ biara a wɔyɛ n'akoma mu. Agya, sɛ yɛwo pa a, yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ na yɛntumi nsɛ mfata
so yɛ mu biara a wɔba w'anim no haw ano. Wɔn a wɔyadeɛ, wɔn a ɛwɔ amanneɛ mu, wɔn a yɛ ne yaresafoɔ. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ Agya. Yɛsrɛ wo sɛ kae yɛn nuanom, wɔn a wɔfaa wo hia mu, wɔn a wɔdie apene wɔ abrabɔ yi mu, wɔn a wɔn werɛ afiri wo nyinaa. Agya, yɛsrɛ wo sɛ hunu wɔn mmɔbɔ. Ma wɔn nsa ne mfiri wɔn akwan mmɔne so, na wɔanya gyidie ne ahotosoɔ wɔ wo tumi kɛseɛ mu. Agya, wɔn a yɛ ne dwane kɔhyɛbea, wɔn a yɛ n'aban dendene. Yɛsrɛ wo sɛ yɛ n'akoma mu haw ne amanneɛ nyinaa firi yɛn mu. Yɛsrɛ wo sɛ ka wo mamfo wo ho, na yɛntumi no yɛn yɔnko nnipa a wɔwɔ ahohiahia mu. Yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ daa ne da nyinaa boa yɛn, na yɛntumi ne w'ahyɛdeɛ so. Wo na wonim yɛn akoma mu abisadeɛ, na yɛtumi apae wo din kɛseɛ mu aka na yɛakamfo wo. Yɛbɛtoa so ayɛ wo nko a yɛn so nni mfasoɔ. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ, na w'adom ne w'ahommɔborɔ atumi aso yɛn so. Yɛgyaa yɛn nhyiamu nyinaa hyɛ wo nsa. Wo na animuonyam ne ayɛyie yɛ wo dea. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan sa inyong lahat. Live Na Nyankopɔn adom ɛnkaeɛ nyinaa, yɛma mo nyinaa akɔ aba ɛba MCGI so mobɛtumi ahwɛ dwumadie wɔ UNTV MCGI nkɔmmɔdi bi ahodoɔ so mobɛtumi ahwɛ wɔ YouTube. Na yɛne anuanom a yɛfiri Members Church of God International, yɛaba mo nyinaa dwo na yɛne MCGI Dwene Nnipa ho. Pagkakaisa, sabayang pinagpala.
Ngayong gabi po ay makakasama natin bilang virtual audience ang ilan po sa ating mga kapatid sa MCGI o Members Church of God International Quirino Chapter. At naroon po ang ating representative si Brother Luis Nolasco mula po sa Cabarugis, Quirino. Brother Luis, magandang gabi sa inyo dyan. Opo kuya, salamat po ng maraming salamat sa Diyos. At kami po dito po sa ating lugar sa Quirino Province ay nakabahagi sa gawain po ng MCGI. At ngayong gabi nga po kuya, ay kasama natin ang mga kapatid natin dito sa Cabarugis, Quirino at ilang mga kapatid natin dito. Quirino, inkurasi hey. Yes, yeah, the Huashe, MCGI. Dwene Nnipa dwumadi yahudu mo. Na santi ya dawo nyankopon ase. Saya tumi aka akwenya pay. Brother Luis, nene anuma. Awakim inkurasi nyina. Warmo kaya ho magbuapini nyonko nipa. Ending naka-monitor sa atin sa tuloy-tuloy po naman nating pag-abot sa atin. Na wana wakaya no ho. Amaya ba sa da amaya gina yaba ya ho ma disebedre nyonko nipa nchen. Sa pamamagitan po ng MCGI o ng Members ng Church of God International. Tuloy-tuloy po ang aming namang pag-aanyaya sa inyo. Sabi ya betumi achewo nyankopon ne do yene anuma ye free Members Church of God International. Ng mga doktrina ng ating Panginoong Hesukristo. Sa darating po na January 2, Amaya besen eradi Yesu Kristo. Amra nsɛm. Na nyankopon ya adoma January 2 yabeto waso esen eradi Yesu Kristo amra nsɛm. January 2, 2022. At iyan po ay translated rin sa iba't ibang mga lingwahe. Meron po tayong 20 Na yakyerɛ yɛn mo so akɔ kasa ahodoɔ mu. Kasa maako wadu no. A mobɛtumi atie dwumadie yi wɔ mu. Isasagawa na mass indoctrination. Meron din po tayong 8 local languages na maaari po naman. Na yakyerɛ asɛ nso akɔ kasa maako ɛnwɔtwe mu. A yɛbɛtumi akyerɛ asɛ akɔ mu. A mobɛtumi nso atie kasa a mopɛ sɛ motie no wɔ mu. O di kaya ay umiiyak. Isang bagay po yan na talagang napapaluha po tayo. No? Asɛ yɛwerɛ ho a Rin tayo kuminsan dahil naman sa sobrang tuwa. Ano ba ang bahaging ginagawa? ɛtɔ da yesu ɛtɔ da yɛsrɛ kora na yesu ɛsane anigye nti na nisuo a nipa teɛ koraa no ɛsunsunsansoɔ bɛn na nya ne nipa abrabom na ɛdeɛ na ɛyɛ ne nipa abrabom sɛ wusu a ang pag-iyak ay isang common human action at maaari itong na maraming iba't ibang emosyon. Pero bakit nga amanneɛ anaasɛ su wɔ hɔ yi ɛyɛ atɛnka ahodoɔ na ɛyɛ ɛde ba da so ade nti na nipa su emosyonal na mga luha ay naglalabas ng oxytocin at endorphins. na yɛn nyinaa yɛwɔ amanneɛ Ito ay nagpapagaan sa pakiramdam ng mga tao at yɛwɔ amannehunu ne ng physical at emotional yaw ɛwɔ nipa mu nanso saa ng luha na ɛyɛ ng ating nneɛma a ɛwɔ yɛn mu no na ɛyi amanneɛ ne ɔhaw firi mu nagbabasa ng yɛniwa no mu nisuo buong araw. ɛwɔ asekyerɛ mmienu Ito napapansin na yɛn nipadua akɔ a na anaasɛ yɛn ani no ng pantay-pantay sɛ sa ibabaw ng iyong mata to wobɔ w'ani pere a and focus. They wash away w'ani a wobɛbɔ no ɛno na ɛyɛ boa ma w'ani watumi da hɔ at walang ɛna afei nisuo adwuma baako a ɛyɛ ne sɛ ɛhohoro fi a ɛbɛkɔ w'ani mani mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a hiwakan ng sibuyas. ɛyɛ yadeɛ nsɛe w'ani Mga harmful ɛtɔ da a tulad ng usok at yɛte nisuo berɛ a they come mainly to wotwitwa agyanne gland. anaasɛ wusie kora kɔ w'ani a ɛyɛ a yɛte nisuo Gawa ng luha na deɛ boro no nyinaa soɔ no and it contains substances tulad ng antibodies upang makatulong yɛn mu biara wɔ amanneɛ mga mikrobyo. Emotional tears. Ang isang teorya kung bakit ɛno na ɛbɛtwa yɛn haw no yɛ anamanneɛ so ay ang pagre-release mo ng stress sa pamamagitan ng mga luha. yɛn ne amannehunu a yɛfa mu wɔ Mahin ang iyong katawan. Ang emotional tears ay ang pagluha dahil sa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyi yɛn amanneɛ firi yɛn so durusa, pagluluksa o physical pain. Sa ganitong paraan, crying can help reduce pain and promote a sense of well-being. Minsan, yɛwɔ yawodie iyak ang tao kapag ewiase yi mu no anaasɛ yaw ang pag-iyak yɛbɛtumi ayi ay maaaring makatulong
apenedi afiri mu atɔda nso a ɛyɛ ehu nti yɛsiro na yɛso tumi boa yɛn ama yɛn atenka tumi si agyina so na yɛn firi amanneɛ ne awerɛhoɔ mu na yɛbɛboa wo nso ma woafiri yawdie mo esu ɛyɛ ade yɛ wohia mpo yawdie mu anaasɛ yɛn mu nipa bi wu a yɛbɔ bena ma wotumi gye to mu sɛ wahwere wɔ bi atɔda a esu yɛ sɛ de fa so bɛbrɛ wo a sɛ wote sɛ ɛyɛ wo sɛ wo nsu a nsia no kwan su ɛfiri sɛ esu ɛyɛ wɔ kwan yɛfa so ɛka yɛ n'akoma so wadeɛ anaasɛ yɛakoma mu yaw na so deɛ na twerɛ kronkorn no wɔka fa esu ho esu a ɛbaa nipa akwa mu mpofiri mu anaasɛ bɛkɔpɛ no na adeɛ ɛma nipa su no yɛwɔ yaw a yɛdi ne yɛn mu yɛwɔ nneɛma ahodoɔ bebree nipa fam yɛwɔ akoma mu yawdie ɛno na ɛma wuti ne suo ɛno na yɛfrɛ ne sɛ ɛyɛ nisuo yɛne kosua ne mu nisuo a ɛresaneɛ esu wɔ hɔ yi anaasɛ nisuo a yɛteɛ no ɛyɛ brɛsuo mu adeɛ ɛtɔda a wodi nhwɛmmɔ ɛtɔda a obufu ɛtɔda a wodi yɛ a opie a ɛma wo nipadua no akɔ a nisuo no taeɛ no ɛmo nsuo sane na nisuo hɔ ɛno nso yɛ ɔkwan baako a yɛfa so eyi efi efiri nipadua no mu nti yɛnam yɛn nisuo so eyi efi efiri yɛn nipadua mu yɛn ne yɛ kan sɛ wɔsu a nisuo no a efiri w'aniwa mu no ɛfa w'anim w'ani ase nwi mu na ɛsɔne na ma wo hwene mu umiiyak ka amaman anaasɛ ahoro eyie no yɛn ɛyɛ esu a efiri w'aniwa mu a ɛne ɔhwendoro no ɛwɔ biribi yɔ na ɛma wo hwene mu mpo sɔne nsuo sa siyensya, naglalabas ito ng mga toxins. Sɛdeɛ abɔde mu nyansapɛ de suafoɔ sɛ no wote ne su a ɛyɛ fi a wɔwɔ aniwa mu pie yɛwɔ dadwene yun ang nagiging dahilan kung bakit tayo naluluha. Isa sa dahilan yun. Na yɛn ne botaeɛ nti a atɔda a Yesu Awurade Yesu Kristo abra na wɔbrɛ no ɔfa amanneɛ mu no osui bama yɛnkenkan Hebrews 5:7 ɔno a ne honam ɛna mu no ɔde mpaebɔ ne nkotosoro rebrɛ deɛ wɔbɛtumi agye no afiri owuo mu wɔ ntiamu a emu yɛ den ne nisuo mu na hɔbrɛseɛ suro nti wotie no Ante Awurade Yesu osui abra na ɔbɔ mpaeɛ na agya no tie no ɛsiane osuro a ɔwɔ no Nyankopɔn mu nti verse 8 Hebrews 5:8 ɔyɛ wɔbadeɛ nanso wosua amanneɛ a wɔhunuiɛ no mu setie ɛsiane n'amanehunu nti na sɛ mpo wɔyɛ wɔba koraa no a wosua sɛ ɔbɛyɛ setie na osui ɛsiane sɛ na gyidie ne n'awerɛhyɛ mu wɔ agya no mu nti yɛn nso yɛbɛtumi ayɛ ade korɔ no ara awere sɛ yɛwɔ gyidie sɛ agya no na ɛbɛtumi agye yɛn na atɔda a yɛtenka wɔ yɛn mu sɛ yɛayɛ bɔne yɛnu yɛn ho afiri yɛn bɔne mu
anaasɛ yɛdi yaw bi wɔ yɛn mu a yɛnya de bɔne nisuo biara akoma mu nisuo biara a yɛteɛ sɛ de twerɛ kronkron ka no wɔ Psalms 56 verse 8 wɔna wabu me kyini a me kyini ano fa me nisuo gu wo nkotokuo mu ɛne wɔn nwoma mu anaa yɛn nisuo wɔ Nyankopɔn ɛkan na ɛnwomtoni ne sɛ wɔna wobu me kyini a me kyini ano fa me nisuo gu wo kotokuo mu nti nisuo biara a yɛteɛ no wɔ Nyankopɔn ɛkan ne nkoa nisuo da sɛ yɛfa yaw mu amanehunu mu anaasɛ yɛsisi yɛne ana yɛbu yɛn ntɛnkye a nisuo biara a yɛteɛ no obi tetew na usu a saa wo nisuo no wɔ Nyankopɔn atwerɛ gu ne nwoma mu Kristo no wankasa mu sui asuafoɔ no nso sum abra wɔn bɔ mpa yɛsrɛ wɔ Nyankopɔn na sɛdeɛ wɔtɛ ne Paul ɛseɛ Acts 20:21 ɛnti monwɛn monkae sɛ mfie mmiɛnsa ni anadwo ne awia menyae mo mu biara futuo wɔ nisuo mu da ɛnti sɛ ɛba nisuo mu a ɛyɛ adeɛ a Onyankopɔn kan ɛnti esu ɛnyɛ bɔne ɛwɔ twerɛ kronkron mu yɛwɔ gyedie mu nsɛm ahodoɔ. Papaano natin mailalapat ang atin pong mga buhay sa ayon sa mga salita at katwiran ng Diyos? Yan po ay maaari din ninyong mapanood. Ano kung ba bayan bro sa diya Onyankopɔn ne pene natin na etie na yɛbɛtumi nso wahwɛ dwumadie wɔ yɛn UNTV ɛne yɛn MCGI nkɔmmɔdibea ahodoɔ so na mommra ne yɛnsua wɔ Onyankopɔn tene ne nsɛm ɛmu na yɛwɔ nkɔmmɔdibea ahodoɔ nso a na yɛsrɛ mo adamama yɛnkyɛ na yɛn subscribe ɛmpo brother Eli ne nkɔmmɔdibea yɛwɔ gyedie mu nsɛm nso wɔ hɔ a yɛbɛtumi anya so mfasoɔ na yɛwɔ Nyankopɔn ne nsɛm atwerɛ nsɛm kronkron no kyerɛkyerɛ yɛn na yɛreto nsa afrabɔ Nyankopɔn ayɛ adom a January 2 sɛdeɛ nyame yɛ adom a January bɔsome de tasman no mmɔmmra ne yɛnsɛ yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm na yɛne da so no sɛ mɔbɛgye yɛn frɛ so na dɛn na twerɛ kronkron ne ka fa wɔ Nyankopɔn ne dɔn ɛyɛ twerɛ nsɛm no mmara nsɛm a ɛdi kan awɔ Matthew 22:37 na wɔsɛ no sɛ da Awurade wo Nyankopɔn wakoma nyinaa mu ne wɔkora nyinaa mu ne wadwene nyinaa mu yɛn ne mmara no mu kɛseɛ ne deɛ ɛdi kan na deɛ ɛtɔ so mmienu te sɛ ɛno da wo nyɔnko sɛ wo ho na ahyɛdeɛ mmienu nso na mmara ne adiyifoɔ no wie awɔ sɛ yɛsɛ tie ma wɔ Nyankopɔn Yohane ɛka ne nkrataa mu 1 John 5:3 na yɛn ne Nyankopɔn dɔ sɛ yɛbɛdi n'ahyɛdeɛ so na n'ahyɛdeɛ no ɛnyɛ den nanso ɛdeɛ ne botaeɛ nti a ɛyɛ ade ɛho hia sɛ ɛbɛyɛ sɛ tie ama wɔ Nyankopɔn ade na ɛyɛ ade ɛho hia sɛ ɛbɛdɔ wɔ Nyankopɔn ne yɛsuro no na awɔ sɛ yɛdɔ yɛn yɔnko nnipa nso sɛ ɛba saa nneɛma yi mu a yɛne yɛn yɔnko nnipa asetena mu no ɛdeɛ na twerɛ kronkron no nso wɔka mama yɛntie na ade nti na ɛyɛ ade ɛho hia sɛ ɛbɛsuro wɔ Nyankopɔn na yɛayɛ sɛ tie ama no pinasulat na ng Panginoong Diyos yung kanyang mga kautusan sa Biblia. Yung iba, sinasabi nila minamahal. na wɔ Nyankopɔn atwerɛ ne mmara nsɛm ama yɛn Sa impyerno po
nanso ebinom wɔ hɔ no mo a wanum empese bedi nyankopɔn ahyɛdeɛ so sɛ yɛanyɛ deɛ nyankopɔn pa a ɛbɛkɔ bo nsɛm gyem. Para lang po, mapapayapa po ang ating pamumuhay. Siyempre, kailangan sumunod sa Panginoon. Enti sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi atena asomdwie mu na yɛtumi ayɛ setie ma wɔ nyankopɔn ne ayɛ nyankopɔn n'apɛdeɛ no ɛnyɛ sɛ a yɛbɛsɛe yɛne nkwa yɛn abrabɔ so bɛba mfasoɔ a ane sɛ yɛyɛ nyankopɔn n'apɛdeɛ a ɛbɛyi yɛn afiri yadeɛ korankoro mu amanehunu mu afiri sɛ no ɛna bɛma yɛn nkwa so aba mfasoɔ. Deɛ ma enipa wu ntam ebi abɔne a nipa die na sɛ yɛnsom wɔ nyankopɔn a yɛbɛkɔ gyatadeɛ mu wɔ nyankopɔn na ɛwɔ sɛ yɛtie no na yɛtumi anya dankwa na sɛ yɛn abrabɔ yɛ bisi basaa na sɛ ntawantawa nko na ɛwɔ yɛ abrabɔ mu a ehia wɔ nyankopɔn na kwankyerɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛda akye bɛtumi awie yɛn yie na sɛ wonni wɔ nyankopɔn ho suro na wohunu nea wɔnyɛ no asetena yi mu a ɛsɛ ɔma mfasoɔ ɔno no wɔbɔɔ yɛn nkwa ɔno no wɔmaa yɛn ahotɔ na sɛ yɛsɛ tie ma wɔ nyankopɔn a ɛyɛ mfasoɔ kɛseɛ ma yɛn sɛ yɛnya ade bɔne biara ntia wɔ nyankopɔn sɛ ɛbɛyɛ sɛ tie ma wɔ nyankopɔn a ɛno na ɛde nhyira ne adom bɛbrɛ yɛn yɛyɛ wɔ hɔ ma yɛnkasa yɛn mpuntuo ɛwɔ sɛ wɔ nyankopɔn yɛ ɔtwɛde yɛ mpɔn nti ehia sɛ yɛsuro wɔ nyankopɔn ɛfiri sɛ wɔno no wɔbɔɔ yɛn ebinom ka sɛ wankɔ asɔre a ɛyɛ ohu abɔbɔ na memegye di sɛ abrabɔ deɛ sɛ wɔ nyankopɔn nim a ɛyɛ ana ɛɛdene ɛwɔ sɛ wɔ nyankopɔn yɛ ɔtwɛde yɛ mpɔn mɛmɛ deɛ mewɔ gyedie sɛ wɔ nyankopɔn na ɔbɔɔ yɛn ɔno nso na wɔnim deɛ ɛdi mu ma yɛn yɛn ne botaeɛ nti a yɛte aseɛ ɛfiri sɛ yɛanyɛ sɛ tie ama wɔ nyankopɔn apɛdeɛ a yɛbɛsɛe nyankopɔn ahyɛm no se mama yɛnkenka na wɔsɛnkafoɔ ti nkron nkyɛmu mmienu Ecclesiastes 9:2 adeɛ nyinaa ba teasefoɔ nyinaa so pɛ nkrabea korɔ na ɛda hɔ ma wɔtenenee ne ɔbɔnefoɔ deɛ ne ho te ne deɛ ne ho nteɛ deɛ wɔbɔ afɔde ne deɛ ɔmmɔ afɔdeɛ onipa pa te sɛ wɔde bɔneyɛni deɛ wɔka ntam te sɛ deɛ osuro ntam ka enti nyankopɔn asɛm no se ade nyinaa ba nipa nyinaa so pɛ asɛm wɔ se ade nyinaa ba nipa nyinaa so pɛ no kyerɛ sɛ yɛ ade koro ɛnɛ nneɛma a ɛrekɔ soɔ wɔ nipa abrabɔ mu nie yɛwɔ adeɛ baako a ɛto wɔtenenee na ɛto wɔbɔnefoɔ ɛto deɛ ne ho teɛ ne deɛ ne ho nteɛ ɛto deɛ ɔbɔ afɔde ne deɛ wɔmmɔ afɔdeɛ sɛdeɛ ɛto apapafoɔ no saa ara nso na ɛto abɔnefoɔ nso saa ara nso na ɛto deɛ osuro ntam ka ne deɛ wɔka ntam anuanom ewiase a yɛwɔ mu yi yɛte wiase a obiara ni hɔ a yɛbɛtumi adwane akɔ ne nkyɛn nti deɛ ɛto ateneneefoɔ no ɛto abɔnefoɔ nso deɛ ɛto apapafoɔ no ɛno nso na ɛto wɔn a wɔyɛ ateneneefoɔ nso adekorɔ no ara na ɛto nipa nyinaa karaniwan kasi yung ang tao.
Enema bi a enipa animu yentan hunu na entan to nipa na mfato ekom de ekom betumi ade apapafo ene abonefo enya saho ye otene ni nti wode ekom ne wo atoda mehunu ebinom a wotene wanyankopon anim na so wosere aduane obehunu nipa abonefo bi nso komo so sere aduane apapafo yare abonefo yare ade a eto wo ebetumi ato biara nso wadwuma tumi firi wonsa ya wapapafo a wana adwuma firi wonsa abonefo nso adwuma firi wonsa na apapafo yare abonefo nso yare ano ne ade a asi wo nipa brabo mu wasase so na so sonso ne dante mu won se ayase ye behunu wanyankopon na ade edi mu ne se yede ye ne di be ma wanyankopon se de watwe no Malachi 3:18 Malaki ngomatimi yensan chimu dun watwe na de twerɛ no kanie na mobasa ne hunu ensonsone ye da wotene ne wobonefo ntam ne de wosom nyankopon ne de onsom no ntam sonsone da won ntam baba bone mu mpo a sonsone da won ntam si yesane ba wanyankopon nkyɛn a yebehunu wanyankopon yebehunu sonsone da papa ne bone ntam yewode osuro wanyankopon ne de wonsuro wanyankopon sonsone da won ntam sɛ woyɛ wotene ni a na sɛ wosom wanyankopon a wono wo pɛ no ne akomaso wade bi sɛ wopɛ sɛ woyɛ setie ma wanyankopon na biribi betumi asi wabrabo bi sɛ woyɛ nyankopon akoa na wanyankopon asiesie na ho banbo ne do ne bone fache ama nipa nyina na wanyankopon abo ne nkoa ho ban sɛde twerɛ kronkorn ne ka no wɔ Psalms 34:7 nnwumati aduasa na nkyemu nson Awurade bɔfo bɔ wɔn na wosuro no ho nsraban hyia na wagye wɔn na wɔn a esuro wanyankopon na wɔde wɔbuo ma no wanyankopon bɔ wɔn ho ban na Awurade bɔfo bɔ wɔn a wosuro no nsraban ho hyia na ɔgye wɔn na wonim yɛ wɔn ma binom wɔ hɔ no a wanyankopon ebetumi ayɛ a ebedi abɔ wɔ bi a wɔdɔ no na sɛ usuro wanyankopon a wanyankopon wɔ bɔfo a ɔbɔ wo ho ban na sɛ usuro wanyankopon a twerɛ kronkorn no ɛwɔ bɔhyɛ ɛma yɛn bɔne biara ɛma yɛn so wɔma yɛn kenkan mabusɛ meti dunkro nkyɛmu aduonum yɛnsa Awurade suro de obi kɔ nkwa mu de wokura mu no bɛmee daa na bɔne biara ɛnka no deɛ wosuro wanyankopon no bɔne biara nsra no bama yɛn suro wanyankopon na sɛ yɛsuro wanyankopon na yɛ wanyankopon ho suro a wanyankopon ɛmma bɔne biara mmeto yɛne na sɛ yɛkasa wanyankopon ho suro ne sɛ yɛbɛdi n'ahyɛdeɛ so a sɛdeɛ watwerɛ no wɔ Ɔsɛnkafoɔ nwomati 12:13 no a asɛm no wawie yɛde yɛate nyinaa ne sɛ suro wanyankopon na di ne mmara nsɛm so na yɛne nnipa nyinaa asɛdeɛ enti Awurade mmara nsɛm no ɛyɛ mmara nsɛm bɛn a ɛwɔ sɛ yɛtie ɛno ne adeɛ a yɛto nsa ɛma yɛnsua yɛmfiri twerɛ nsɛm kronkron no mu sɛdeɛ twerɛ kronkron ne ka no wɔ Korintofoɔ nwoma mu 1 Corinthians 14:37 sɛ obi susu sɛ wɔyɛ wodiyifoɔ anaa honhom mu ni a wɔhunu sɛ deɛ mmerɛ twerɛ mabrɛ mu yɛ Awurade ahyɛdeɛ na adeɛ ne wanyankopon mmara nsɛm nyankopon mmara nsɛm na wɔ sɛ yɛdi soɔ
Every say, you will be more more. One makeka say, Yakin can Acts 13:37. Na nneɛma a muntumi ne ho bem Mose mmara mu no nyinaa wɔyi mu na obiara wɔ gyidie no di ho bem. Anti akristofoɔ abrɛ so na kristosom mmara mu yɛwɔ mmara ɛwɔ hɔ ma akristofoɔ. Yɛwɔ mmara bi wɔ hɔnom a ɛntumi emu yɛn bem. Mmara bɛn nie. Twerɛ kronkorn ka no wɔ Galatians 6:2. Asɛmmɔ nso a mmɔhɔmmɔhɔ ɛne soɔ abia. Na saa na mode bɛhyɛ Kristo mmara no ma. Enti yɛn Awurade Yesu Kristo mmara no ɛyɛ mmara bɛn. Mmara nsɛm a ɛwɔ sɛ yɛdi so wɔ nyinara na yɛtumi adi ho adanseɛ sɛ yɛwɔ Nyankopɔn ho suro. Ɛfiri sɛ yɛbɛkasa afa nnipa nyinaa ho a yɛbɛtumi aka sɛ nnipa agye wɔ Nyankopɔn die no ɛtwa sɛ yɛsɛ tiema wɔ Nyankopɔn n'ahyɛdeɛ. Na adeɛ ne Onyankopɔn mmara. Na sɛ wunnim mmara no a wobɛyɛ dɛn na watumi adi so. Ɛno nti na yɛreto nsa afrɛ mo. Sɛ mmara ɛma yɛnsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm a ɛwɔ sɛ yɛde yɛ adwuma. Sɛ yɛdɔ Onyankopɔn a sɛ yɛwɔ Onyankopɔn ho suro a mmara na yɛnsua Awurade mmara nsɛm. January bosome da ɛtɔ so 2. Yɛsrɛ mo ada mmara monye yɛn frɛ so. Nyankopɔn yɛ adom a dwoɔ da anɔpa 12. Abra yɛ nyinaa yɛgu so na yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Ɛfiri twerɛ nsɛm kronkorn no mu. Na yɛne anuanom a yɛfrɛ MCGI anaasɛ Members Church of God International. Wɔn te aseɛ sɛ ɛyɛ ade a wohia sɛ yɛbɛyɛ setie ma wɔ Nyankopɔn. Lumaki ako sa pamilyang Katoliko, nagsisimba tuwing araw. Karla kabusua mu na menyiniye. Na kwasi da biara mekɔ asɔre. Ɛyɛ new year ɛna bro nya dan kwa na mekɔ asɔre da medi ma woda. Me kunu brother Anel Kadlak na wotie brother Eli. Na bra na oda so tie no won wontumi nyaa ensanom na entanom ade ba akɔ wɔ mu won sɛ ɔyadeye na akwanya ɔwɔ sɛ wɔde benya nkwa no na yɛ akwanya ketewa bi. Enti ade a wɔyɛ yɛ ne sɛ wɔyɛ na adwese bɛkɔ akɔtie Awurade mmara nsɛm ahwehwɛ hyia da na kyerɛ kwan. Onyankopɔn mo wane na ho mɔbrom wɔn mo bɔ asu. Na mahunu sakyerɛyɛ wɔ nim wɔgyae ensanom waba bɛyɛ agyapa ɔdɔ na busua na menua ba ka sɛ memra na mene ne nkɔyɛ adwuma ɛwɔ Hong Kong. Na saa bra menua ba no ato nsa frɛ me ama yɛkɔforo ɛyɛ jeepney anaasɛ trɔtrɔ. Na meba baako ɛdae meba ketewa na wada. Enti yɛte kaa ni mu no ɔkorofo bi baa sɛ yɛmfa yɛ nneɛma ma no ɔde se kan ne gyina yɛn so. Mehwɛ n'anim na nso wahunu yɛn. Ebi a Onyankopɔn ama wɔn ma ahunu me. Ama me di ho adanse hunu sɛ me kunu asɔre a wɔkɔ ne yɛ nokore. Enti abra yɛkɔduru ɛyɛ airport hɔnom no mehyɛ sɛ meti no suo na mahunu sɛ asafo a me kunu kɔ no ɛyɛ nokore asafo. Ɛfiri sɛ korɔ no a ɛkɔɔ soɔ no ntumi anya yɛn sunsunsansoɔ bi a mene me nua ba ɛtenae na yɛdwuma no ɛdene. Enti kwasie da na yɛmfa nkɔ asɔre yɛmfa nyɛ adwuma nti no ɛne nam Hong Kong de kɔmpoa no yɛkɔ ɛyɛ bargains na mbɛduru fia na adwo na magyema ho mea ayɛ sɛ biribi ayera. Enti yɛkɔ kɔhwɛ wɔn a wɔn mu yi sini no mɛma adwo sɛ mekɔ akɔtie tete atempɔn no dwumadie. Ayɛ sɛ biribi ayera wɔ me mu. Deɛ na ayera.
me hunu se wo Nyankopon efre me na me hunu ema mienu bia no mo hye Kristofo ntade enti me ban won na me hunu ne menka efre se omo ntam fa sabre no enti me madwene se ale no mbefa Trump ekwahia da wo Hong Kong na betumi wie Awurade mmara nsɛm no tie asubɔ nkyerɛkyerɛ no ase wie no nyinaa tie na afa me bɔ asu nagkaroon din po ako ng tungkulin bilang GCOS. na men so me wɔ asadeɛ wɔ asafo no mu sɛ local choir ana GCOS Po kami brother Eli animu ulam na paksi na tilapia. me hunu brother Eli wɔ Hong Kong Po ako ng Pilipinas, tulong ng Diyos, nakasama po nti abra me sane meche ba Philippines no wɔ Nyankopɔn mo wɔ ne na ho mbrom ebɛka adwumotofo no ho bi na yeshia da mus meka wɔn a wɔbɔ ma wɔgyegye ntoboa na wɔkan ntoboa no ho bi na dakoro bi egya tɔ yin fie na wɔn bi frɛ me aka sɛ ye fie no ɛhye na me bɔ wɔ Nyankopɔn mpa yɛ sɛ ɔmmɔ me ma no ho ban ɛfrɛ ɔno pɛ na wɔwɔ fie na manyonkofo ne ka kyerɛ me sɛ ɛma me nkɔ ɛfrɛ sɛ mekɔ fie na ahwɛ na makɔ akopira ebia na yɛ sɔhwɛ kakra bi ma me nanso asɛm a meka no saa abrɛ no ano sɛ agya megyaa de nyinaa hyɛ wo nsa mantete ɛfrɛ sɛ brother Daniel kyerɛkyerɛ yɛn sɛ mɔmma yɛ na nwene biribiara ha yɛ ho na mɛbɔ me hɔ mmɔdene sɛ anuanom nyinaa no mabusuafoɔ mmɔdene bonti yɛn fie no yɛsa ne sie no bio baabi a yɛte sɛ sie ahyɛdanka wɔ Nyankopɔn na mɛma ne menanaanom nyinaa aba bɛka wɔ Nyankopɔn na asafo no ho bi ɛda wɔ Nyankopɔn no sɛ wɔbɔ yɛn ho ban medin de onua Babela Canlas na yɛn ne me gyidie mu asɛm asɛda pɛpɛm nka wɔ Nyankopɔn At sa atin pong layunin naman na maibandila ang pag-ibig at paggawa na yɛntiri mo po nyinaa ne sɛ yɛbɛpae wɔ Nyankopɔn dom mu aka na yɛayɛ papa na yɛde hwehwɛ mu ahyehyɛ so yɛpɛ sɛ yɛhunu sɛ nnipa bi da so wɔ wiase wɔyɛ papa anaa May extra po kayong damit? Pamuto, patadi as mama mibiana. Na mini atadi as Maraming salamat po. Adawa si pa. Salamat po. Okay na po. Yadamasi, ribia boko. Ay, sabi ko nga, wala na daw po yung, pamilya. Sabi ko, sana
Every so was when you biara washan wuntino. But Yaya come my bofre crat na ha every so one am one near tardy shit. Na minimum po if some mamma can say Obiba better a ya atade na opia bonten no opatade ma bofre ya woni atade shi. Na me die said ye what ni biara na me die me die ne se pese me yebidi boa oni kono. Na me patade e be kono. Ade papa biara ye betumi aye aboa ye nyonko nipa no. Ma nwene wo nko awo ho. Ya nwene wo kyena ho. Ye hia ne se obetumi aye wo nyonko nipa papa. Na se wo biribi a obetumi de ama obi a obetumi ama ne bi. Odi e fa ho ye hweso. Ade a wunya no. Aya na e fedodo. Se obetumi aboa wo nyonko nipa de bia meka se na se wo nyankopon aye wo nyankopon nipa ye nyina ye pese ye boa every se oboa wo nyonko nipa aye akoma mu anigye wo ye obi adɔeɛ a ɛwɔ se free wa akoma mu me won tade dada bebrede that's why na me nipa no atade dada nti wo che obi a mano de edimu Tao po. Pwede, mayroon po kayong mga damit. Obi ofie ha ya na. Mga extra pong damit. Mga hindi po ginagamit. O atade wo ho. Wala po. Atade a wo nhye. Meni bio. Yo medase. Kahit po yung mga pinaglumaan po, wala. Nalayas po kasi ako. Empo entade dada no. Gusto ko pong bumalik kaso wala po. Wode mama kura mesha ne sa. Every se ma wo fo ato me atwene. Me be me pese me kofie so me ni atade bi ahye. Medase. Thank you po. Siyempre, naawa po. Kasi lagi naman po may nanghihingi dito na dumadaan. Every say no ho ye me mobo. Binibigyan ko po sila. Ye we bi mu ho ma wo mo be fa ha yi be sira atade. Me obi a me ma won bi hye. Ganyan man na pangyayari ulit. Sana po bigyan nila ko. Mane das won se bribi sa esa ne sibiu a. Ye betumi anya bribi dia ye won mwa. Opo. Sino po may tao po ba dito? Sino po may-ari po dito? Tulog po. Wane biya hay wura. Beto warm se warm madida. Na mo watade ya mama mi bi nhye. Thank you po. Maraming salamat po. Thank you po. Naawa po. Chef, naawa po, ma'am. Ganun po kasi kami pag may Pero mas no ya me mo boncha me boa no. Naawa din po kasi laging dumadaan dito kaya lagi kaming nagbibigay po. bigyan po nila ng kahit konting tulong. Yung ano, Mama ye hunu obi mobo. Doro no abahay. Ti se mo abi wo hon ma ye fa mo awon. kasi po, baka po one time sila naman. Mpo kwan ketu abi suwo no. Sana po magbigay din sila kasi meron pong ibang tao na parang no read no write po. Na ye we bi no wo hon mo a. Mamuhay sa Wanum ani baabi ate omo ne aduane di. kaya kailangan po nilang bigyan kung ano po yung kaya. Mpo wana wodi di dem
adeɛ biara nipa betumi ayɛ aboa wɔn no awase yɛ de som wɔn na wɔma wɔ bi ataadeɛ hyɛ a wodɔ wakoma woda saa nipa nyinaa di akyerɛ nipa no ɛne sɛ wode wo ho bɛbɔ afɔdeɛ ama wo Nyankopɔn wode wo nipadua yɛ ade papa no yɛkyerɛ sɛ wode wo ho abɔ afɔdeɛ ama wo Nyankopɔn na yɛn ne honhom som honhom gyedie ɛne sɛ wode wo ho bɔ afɔdeɛ ama wo Nyankopɔn na yɛasom yɛn yɔnko nipa na yɛtumi ayɛ wo Nyankopɔn na yɛmuye na ne paakondeɛ te sɛ deɛ Yob yɛeɛ no ne Nyankopɔn nko a aka adeɛ a wɔn yɛeɛ ne sɛ wɔn dwene wɔn yɔnko nipa ho wɔn dɔ wɔn mfɛfoɔ yɛn ne adeɛ wɔtwerɛ kronkorn no mu yɛn ne yɛn honhom som a ana yɛn ne yɛn nyame som a dwene wɔ mu sɛ yɛde yɛn nipadua ebe som yɛn yɔnko nipa wo hiani a wɔni ataadeɛ hyɛ ma ne bi hyɛ fa ne mfiri akoma mu tinatawag sa Bibliang pagsamba sa kom de no ama na aduane ni odadagya ano ne ade atwekon na baby adri yani yenu anuma we free MCGI anaasɛ Members Church of God International ebinom wɔ ahoma ne so ebinom wɔ Kabarogis yɛne brother Joshua Antonio yɛne nam ɛne yɛhwehwɛ mu hunu ɔkwan pa yɛbɛtumi anam so asom yɛn yɔnko nipa na MCGI anam wɔn so ma Nyankopɔn adom atumi aso yɛn yɔnko nipa so ɛnti afiri Cameroon na sugi nti brother Daniel yɛkyia mo yɛne yɛn nuanom afiri Members Church of God International yɛfiri Kabarogis anwummere na ɔmmienu yɛne yɛn nuanom wɔ ɛyɛ adwuma bi yɛ barangay Pignal na yɛde mmoa kakra bi aba ha yi sɛ bɛboa nipa a ɛwɔ ha yi na nipa bɛyɛ 50 ɛna yɛtumi ama wɔn groceries kakra yɛn nuanom nso ka yɛn ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ɛde feeding program ahyehyɛ so ama yɛn yɔnko nipa na Pilar hai no Opɛni Ɔwura Margarine hwɛsofoɔ ɔyɛ secretary ɛwɔ ha yi ɔno ne assembly woman wɔ ha ɛna ɛyɛ youth sector chairman ɔmo nyinaa wɔ ha senti assemblyman anaasɛ depulor chairman Fernando wɔn mo wɔ ha yi yɛma mo nyinaa adwo na brother Daniel yɛwɔ kasa nkyerɛseeni a wɔbɛkyerɛ deɛ yɛ chairman ne pɛ sɛ wɔka no ase ma yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa yɛbɛte aseɛ ɛyɛ Del Pilar ha yi timamufu a ɛwɔ ha yi no ɛyɛ 50 a yɛbrɛ wɔnom nnuane Kuya, sila daw po yung mga mahihirap po doon sa barangay, sila po yung mga kulang sa pinapakita. Na barangay enkurase ha yi yɛmu biara yɛwɔ adwuma yɛmu biara yɛ Opo, nagtatanim daw po sila ng palay, ng saging at nag-uuling po. Ilan po ba yung mga residente po dyan sa Del Pilar? na Ano po ba yung mga programa na naibibigay ng ahay no wanom ɛyɛ anaasɛ wanom ɛhyɛ bidie na yɛn timamufu a ɛwɔ ha yi no ɛsono adwuma a obiara yɛ
Depende daw po yun kung ano pong manggaling sa provincial. At yun daw po ang bibigay sa mga nangangailangan. Yeah, free. Abay no encheng. Na mama tumi aboa wana wa here mo. Yung pondo yung barangay ay hindi tapat, hindi nga ang kurang nga awan yung pondo iti barangay iti kasiyang ako. Sa ngayon daw po ay wala po silang pondo sa barangay kaya hindi po sila nakapagsagawa ng ganong mga activities. Imu biara every barangay. Yawa dwuma huduo pino adi. Meron din po ba dito sa barangay Del Pilar? Meron. Ano po yun? Grocery at bigas, yung dilata ay galing sa province at munisipyo. Yun po, mayroon daw po mga kagaya ng bigas, mga dilata na galing po sa munisipyo. Yan yung kurase haya mga nkurɔfoɔ kung kumunu yan ne amo ne nneɛma ahodoɔ na brother Daniel yan nyinaa yɛsua sɛ nnipa a ɛwɔ ha yi afiri barangay yɛn nuanom a afiri ɛyɛ nkurase ha yi wɔn wɔ abisadeɛ na chairman ɛdeɛ ne wabisadeɛ wɔn nso mo pɛ table du na adɛn na chairman mo pɛ table maako du yɛhia saa table yi na sɛ yɛwɔ dwab yɛhyia mu wɔ dwabɔ bi ase a yɛtumi de yɛdi yɛn dwuma ɛyɛ ade yɛwɔ hia. Kasama ang mga kapatid po natin sa Members Church of God International mula po sa ating mga Brother Daniel, yan yan mga Free Members Church of God International Balga Pidlar wabisadiye kitway yan yan mga Church of God asafun bejiamo na yawo table maako du yan mpenifoɔ yi wɔma mo ɛyɛ ana ɛnie ɛna yɛne da so wɔn sɛ nyame yɛ adom a yɛn bɛtumi aboa mo wɔ mo dwumadi ahodoɔ mu ɛfiri sɛ brother Dane yɛbaa ha yi no kabarogis anaasɛ nnipa a ɛwɔ ha yɛagye yɛn 32 minutes ansa na yɛba bɛduru ha yi na yaba ha no Nsɛmpa kakra sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi de dwumadi ahodoɔ ahyehyɛ soɔ na yɛatumi ayɛ yɛnyɔnko nnipa papa na asedanka wɔ Nyankopɔn MCGI dwumadie wɔ Nyankopɔn ne mmoa ne nna hɔ mmɔborɔm yɛn nuanom a wɔka yɛn ho nie ɔmo noa aduane brɛ nnipa a ɛwɔ ha yi nnipa bɛyɛ 200 ɛwɔ barangay de Pilar wɔmatumi ayɛ wɔnom mmoa kakra afiri yɛn nuanom na biribi wɔ hɔ mɔpɛ sɛ wɔnom ka MCG adwene nnipa ho na MCG ahyerɛn. Brother Daniel, Sumue. Sa atin pong chairman ng Barangay Del Pilar, dyan sa Cabarugis. Na, yan yan may free Barangay Pilar. Kapitan Nardo Kupahan at sa lahat ng mga barangay officials dyan sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon. Yan yan may free chairman Nardo. Ay maging maliit na kasangkapan po na makarating sa inyo. Na yan ya kwinya. Wanyankopɔn de ama yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Nyankopɔn ne nipa bɛso yɛn akwanneasa biara ɛbɛtumi afa so aka asom mo no MCGI hyia dan wɔ mo bi a yɛwɔ no ma yɛ krado sɛ ɛbɛsom na adeɛ biara yɛbɛtumi ayɛ de asom mo no moma yɛnya yɛn ho abotere Wanyankopɔn ne mmoa ne nna ho mmɔborɔ yɛn nuanom a wɔka yɛn ho ne da yi so yɛda mo nyinaa sɛ mode mo ho ahyɛ dwumadie mu bie ne wɔn a ɛwɔ Zoom nkɔbɔdi Ɛfieda ne so na yɛn nuanom a yɛfiri Members Church of God International yɛne yɛn nuanom nyinaa yɛda mo ase na wɔn nso a ɛwɔ wiase afa na nyinaa
Mama yɛn hyerɛn, mama yɛn nwene nipa ho. Aseda nka Nyankopɔn. Yɛda mo ase bebree. Wɔ Nyankopɔn na animuonyam ne ayɛyie nka wɔ Nyankopɔn. Sa tulong at awa ng Diyos ay atin pong narating o kasama po Na natin yung mga kapatid sa MCGI Occidental Mindoro. International para Yan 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 may free MCGI. tulungan sa kanilang kahirapang pinagdaraanan dahil MCGI cares. Yan yan mawaka yan ho. Every say MCGI Dwene Nnipa ho. Minsan po, ang pagkain namin. Ito da, aduane a yɛde yɛ kwadu. Salamat sa Diyos. Da sine nyinam yɛda wɔ Nyankopɔn ase. Nagpapasalamat po kami una sa Diyos at sa mga walang sawang pagtulong ito sa Yan ang Fesitio Cantamesa. Every say MCGI ang kuto na tisa. Wang kuto ni asafua. Ewa wihihi abuwa di pa wa wihihi mo tise. Yan kuto ni asafua mo bahay ba yan mo. Na sisi ya die, warma baba mayen die pe. Sa dibdib na siyempre po makita tayong mga kapatid na yawo niya manuhunu awo hona so niya mo merman niya mo my friend CGI abahay bayam wa omabre enipa wa ha ni nuane abetumi aboa won. Dati po ay napapanood ko lang po to sa TV, ngayon po ay nakakabahagi na po. Mesha yen wo TV so na fedie amabuna tise yen no na mama ya mre ho yen de ni gie bre wo Nyankopon akwenya biara wo Nyankopon de ya maye no sa atin ng Diyos dapat nating samantalahin na gumawa ng katwiran dahil yun ang yen akwenya Nyankopon de ya maye Avisa toda yen eno ne ade yen bekọ nkwaji mu
MCGI hwere na MCGI Dwene Nnipa ho. Ɛne mo nya banka wo Nyankopɔn. At muli po, bago kami pansamantalang magpaalam, kami po ay nag-aanyaya sa inyo sa atin pong isasagawang mass indoctrination sa January Sana yɛn ntɛm bɛtete mmerɛ tiawa mu no. Yɛsan so to nsa for Nyankopɔn yɛ adom a January 2, 2023 dwuwɔda anɔpa dubaako. Yɛbɛhyɛ yɛn asubɔ nkyerɛkyerɛ ase. Ɛfa wɔ ne nsɔre a wɔwɔ mu. Kasi yɛwɔ man bi a anaasɛ biribia ne yɛbɛtumi asom a yɛbue yɛn hyia dan pono ato hɔ wɔbɛtumi aba aberɛ biara. Onyankopɔn ne mmoa ne nna hɔ mmɔborɔm. MCGI Channel mu no yɛwɔ nneɛma binom wɔ hɔnom a yɛbɛtumi ayɛ yɛde yɛsom yɛn nyɔnko nnipa. Sɛ biribi wɔ hɔ no bɛtumi ayɛ de asom yɛn nyɔnko nnipa a yɛwɔ yɛ dɔkotafoɔ na yɛbɛtumi atu afoforɔ fo sɛ ɔwɔ amanneɛ a wɔma yɛbue yɛn pono ato hɔ wontua sika wobɛtumi afrɛ agye afotuo afiri adɔkotafoɔ nkyɛn na yɛ nuanom adɔkotafoɔ. Na sa isa pang mabuting pagkakataong ipinagkaloob sa atin, ganun din sa mga kasama po nating mga kapatid sa akwanya biara wo Nyankopɔn de bɛma yɛn no. Na yɛn nuanom a ɛfiri MCGI. Yɛn nuanom binom awɔ ahoma ne so a wɔfiri Members Church of God International. Diyan po sa barangay po na Del Pilar, diyan sa lugar po ng Kirin. Yɛn nuanom a ɛfiri barangay Del Pilar wɔ Kirin. Mpotem asedanka wo Nyankopɔn. Yɛn nuanom a ɛfiri mmeammea ahodoɔ wɔ wiase afa na nyina mama yɛn hyerɛn. Wɔn a animuonyam ne ayɛyie ɛnka wo Nyankopɔn. Na yɛn mu no yɛde nnwom yi bɛgya mo na yɛatumi apae mu aka sɛ wo Nyankopɔn ne yɛ n'aban dendene wɔ asetena yi mu. Akoma mu anidasoɔ Brother Archie nie. Asedanka wo Nyankopɔn. Wo Nyankopɔn mu na animuonyam ne ayɛyie nyinaa ɛsɛ fata. Para sarili mo. Huwag yung puro pamilya. Na Alam mo, pre, bawat tao menua wonim may sariling definisyon. wo nipa biara Papasaya sa kanila. awɔ nneɛma na ani gyeɛ. Kung ako tatanungin mo, Enti sɛ wobisa me a pamilya ko. At higit sa lahat, makasunod sa medeɛ sɛ mabusua ani gye a yun ang nagpapasaya. mepɛ. Ɛne sɛ mabusua bɛtumi ayɛ setia ma wo Nyankopɔn apɛdeɛ. Ɛno ne adeɛ a medwene ho. Sa'yo nadarama ang tunay na ligaya kahit nasasaktan. Pagkatao'y sugatan, ikaw ang palaging laman nitong isipan. Sa bawat sandali, di ko malilimutan. Buhay di mapigil, ang diwa'y nalulumbay. Tanging pag-ibig mo ang siyang kaligayahan, hindi magbabago. Sumpang binitiwan, ipaglalaban ko hanggang kamatayan.
ating pagkikita, matamis umimlay habang ika'y hinihintay. Pag-ibig mong tunay, wala nang papantay. Ngunit kung mabuhay ang aking kapalaran, dasal ko sana ay lagi akong sama, dahil ikaw lamang tanging inaasahan, sa aking uunawa, sa tuwin ay kagabay. Tanging ikaw, pag-asa ng puso, lakas at kalasag sa sipayo. Sa piling mo'y hindi mabibigo, hanggang langit ikaw ang aking kasuyo. Hirap ng kalooban, dalangin ko'y nunasan. Huwag mo pabayaan kailanman. Tanging ikaw, pag-asa ng puso, lakas at kalasag sa sipayo. Sa piling mo'y hindi mabibigo, hanggang langit ikaw ang aking kasuyo. Tanging ikaw ang pag-asa ng puso. Muli po mga kababayan, kami po ay nag-aanyaya na tayo po ay muling umusal ng isang Anuanom na yɔnkon, ayɔnkofoɔ, mama yɛn nyinaa yɛmmɔ aseda afɔdeɛ. Ɛnna wɔ Nyankopɔn ase. Mama yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ. Ama naming makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng Yɛn Agya Twediampɔn, umaga po namin amang pinasasalamatan ɛwɔ wo dɔba korɔ no din mu. pagkakataong nagkapisa Agya, kami upang yɛda wo ase makagawa ng iyong banal na kalooban. sɛ woama yɛn akwanya pa a ɛte sɛ yi. Sa pagkasangkapan mo Sɛ yɛnhyia mu mfa nyɛ w'apɛdeɛ kronkron. upang maipaabot Yɛda wo ase sa aming mga sɛ wode wɔ mamfoɔ di dwuma wɔ yɛn mmerɛ mu. Na yɛtumi de wo nkwagyeɛ asɛm lumikha po sa amin. abrɛ Po sa bawat isang kapatid yɛn nuanom nnipa a lagi nakikipasan yɛne wɔn teɛ, na wɔnom ahunu wɔ Nyankopɔn adom bahagi maging ang kanilang ne ne nhyira. at ang kanilang katawan Yɛsrɛ wo sɛ hyerɛ wo nua biara a makipasan sa wɔde ne nipadua tu asi hɔ sɛ maabot ɔbɛboa na wo no korɔ aduru nnipa nyinaa nkyɛn. mga kababayan. Na Salamat yɛtumi sa bayang asoa po ang nagtatag sa amin. asafo kronkron mu asɛdeɛ, Na Ama, na yɛtumi adu yɛn yɔnko nnipa nkyɛn. sangkatauhan Yɛda wo ase na may Diyos kaming sɛ dapat na wama yɛn wɔma nsononko wɔ yɛn mmerɛ mu. na Ma nnipa nyinaa hunu sɛ kabutihang yɛwɔ Nyankopɔn bi wɔ hɔ a nasusunod ɛwɔ sɛ yɛsom no ito. na yɛbrɛ yɛn ho ase hyɛ n'ase. Mayroon pang nalalabi Yɛwɔ ahohiahia na yaw a yɛdie ipaglingkod namin at sɛdeɛ ɛbɛyɛ a kami sa aming may lalang. Bahala ade bi wɔ hɔnom na sɛ som bɔ sa aming mga mahal sa buhay. wɔ yɛn abrabɔ mu a yɛtumi de asom yɛn yɔnko nnipa na yɛyɛ nefoɔ. Po, Panginoon, Agya, ɛsrɛ wo sɛ hyerɛ yɛn abusua na yɛadɔfoɔ wɔ n'animuonyam na yɛayɛ yie wɔ deɛ daa yɛda wo ase. Wɔ yɛn Agya nkwa ne yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Sana
Ngayon tanggapin natin ang walang hanggang basbas at pagkukupkop ng Diyos Amang Mamay na sumasama. yan isang kadang kwa doni shurefri na jawa surinche. Adamong kwa jiya na yarisa. Refri na radi Yesu Kristo. Na honhom kronkorn mong kabumo. Ni na kuma muhenada. Na yan ma muhene. Sesiya na da na dagina. Amen.